Life's worth is not diminished by what you do not have. The true words of God inspire all heedless of frailties. Omega Digi Bible for the visually impaired. Double tap to open. Omega Digi Bible, main reading book, Ephesians. Main reading chapter 1. The eyes of your understanding being enlightened, that ye may know what is the hope of his calling. No limitations to the believer. Enlightens the eyes of the heart and discerning the truth. Omega Digi Bible, available in English, Portuguese, and Spanish languages. Good day. I'm Brother Eli Soriano, overall servant of the members of the Church of God International. I want to invite you to join us in a minute of prayer every day, 9:30 a.m. Eastern Time, to pray for humanity and the whole world as we go through these perilous times. While safety measures like washing of hands and strengthening of our immune systems may help us through this horrible predicament, there is still no precaution or cure more powerful than God's mighty intervention. And we need His intervention now more than ever. It doesn't matter what religion you are in or what denomination you belong. This is an invitation for all the people around the world who cares for the future of their family, friends, loved ones, and humanity as a whole. Everybody is welcome to pray with us. For more details, you can check out the description box below. Thank you very much, and I hope to hear from you soon. May God bless you.
po mga kapatid, tayo po ay magtalaga sa ating mga kalooban bago po natin pasimulan ang atin pong pag-aaral. Yɛntie yɛhuna yɛmmɔmpae abra yɛba bɛsrɛ mmoa afiri Nyankopɔn a ɔwɔ soro nkyɛn. Nti anuanom Momma yɛgyina yɛnsiesie yɛhuna yɛmmɔmpae. Yɛn Agya a ɔwɔ soro, ade nyinaa so tumfoɔ Agya, ɛwɔ Awurade Yesu Kristo din mu. Agya, yɛda wo ase sɛ woahwɛ yɛn so da mu nyinaa, na yɛda wo ase sɛ woama yɛn akwanya yi sɛ yɛntumi nsua wo nkyerɛkyerɛ kronkron ɛmfiri wo nwoma mu. Nna a abɛsene atwa mu wɔ yɛabrabɔ mu no, na yɛwɔ bɔne ne amumuyɔ ne yɛho pii mu wɔ abrabɔ yi mu. W'ahommɔborɔ nti, yɛda so yɛte ase yɛwɔ ahoɔden na yɛwɔ asomdwie wɔ yɛn akoma mu ne akomasowadeɛ ne wɔpɛ bi sɛ yɛbɛtie wo tenene nsɛm kronkron. Yɛn nsa ka wo nhyira pii. Nneɛma no bi wɔ hɔ mpo a yɛnim ho hwɛ, nanso yɛn akoma mu no ho adeɛ yɛnom nyinaa sɔ yɛni. Agya, yɛde wo aka yɛn nkwa no nyinaa. Yɛsrɛ wo bɔne biara a ɛyɛ bɔnesu ɛne dɛm ɛne mfomsoɔ biara a wɔahunu no yɛn mu no, yɛsrɛ wo sɛ ma wo bo mfu yɛn. Yɛsrɛ wo fa yɛn bɔne kyɛ yɛn sɛdeɛ yɛde akyɛ wɔn a wɔafom yɛn. Yɛsrɛ wo hyira yɛn mu biara a wɔbɛtie wɔn nsɛm. Wo nkuto na wobɛtumi abue yɛn akoma mu. Ɛnkanka wɔn a yɛadaadaa wɔn ma wɔn gyidie mu akyɛre. Yɛsrɛ wo sɛ aberɛ biara a yɛahyia mu no, bue yɛn yɔnko nnipa akoma mu. Yɛsrɛ wo yi wɔn akoma mu nsɛmmisa a emu dɔ ne ntanta ɛwɔ wɔn akoma mu ano. Ma wɔn nokorɛ nhyerɛn yɛn nipadua mu na yɛatumi anante w'akwan so pɛpɛɛpɛ sɛdeɛ yɛn nna dodoɔ a wɔde bɛma yɛn no teɛ. Wɔ nsɛm na yɛgyae ade nyinaa hyɛ, na yɛsrɛ wo sɛ ma yɛn nso gyidie aba wɔ yɛn mu biara mu. Yɛda wo ase wɔ wo dɔba korɔ no din mu. Amen. Love.
Biblia ang sasagot Panginoong Kristo ang manatingli po sa ating lahat. Magandang araw po sa inyong Sa naroon at anong oras mo po kami ngayong nakakarating sa inyong mga tahanan. Minsan pa po kasama ang ating mga Twerɛ Kronkron Adesua ne mu Nsɛmmisa mmerɛ ase abra Onyankopɔn Eli ade Nyankopɔn ne nsɛm ɛyɛ Twerɛ Kronkron Adesua ɛwɔ Nyankopɔn asafo no Tete Atempɔn no Dwumadie ne de bɛrɛ mu nyinaa na sɛsɛ mamoni abara Eli Soriano yɛnkye yɛ kɔma mu nyinaa yɛnkye yɛ kɔma mu nyinaa nuanom baabi biara mɔwɔ na Onyankopɔn na sumdweyɛ nka yɛ nyinaa oni abara Daniel mama yɛnhyɛ aseɛ na sɛsɛ mama yɛnkɔ Dubai Pampanga yɛhɔhoɔ de ka oni abara Deliol oni abara Alai Oko Wapini Manalo Church of Christ Asafo Nibi. Mamonyi na ajo ena ye free Dubai Pampanga hey. Me pese me bisa wonu abarama Eli Soriano. Me Nsɛmmisa. Na mahwe wonu abarama Josel Maliari nso. Ewo ne nkyerɛkyerɛ mu. Menyanko bi wɔ MCGI ade ama me ɛyɛ Joseph Maliari ɔsɛ wɔsi yɛhunu no kora Nyankopɔn asafo na ɔsɛ no kora asafo no ɛwɔ sɛ ɛno na yɛkorɔ na ɔde twerɛ nsɛm bi didi dwuma sɛ Daniel ngoma eti enkron chemu donkron na ebraso sam ngoma eti du chemu du miensa yewo twensem bebree yewo ensɔre ahodoɔ ensɔre ahodoɔ no ana wɔnom inni Nyankopɔn dini wɔ nasafo ne so ndi sɛ Onyankopɔn dini inni wasafo so na ne sɛnti no ɛkyerɛ sɛ onyo wonua wɔ asafo ni mu ana sɛ wo saa asafo no a Nyankopɔn di ni so nti na wo no emfiri Nyankopɔn ana ɛyɛ SDA foɔ na Catholic foɔ wɔn mo asafo ni din no Nyankopɔn dini inni so tie sane sɛ Nyankopɔn dini inni saa asafo yi so nti na ɛpa kyerɛ sɛ emfiri wɔ Nyankopɔn ana sɛ deɛ Joseph Maliari ɔkyerɛkyerɛ sɛ Nyankopɔn dini wɔn din so nti ɛnyɛ nokora asafo ana onuabara ma yɛkasa afa Twerɛ Kronkron no ho nti wɔ sɛ wotie ma no yie sɛ yɛbɛkasa afa Twerɛ Kronkron no ho a asafo biara adeɛ biara yɛmmɔ Nyankopɔn din wɔ so no emfiri wɔ Nyankopɔn mama yɛnkenkan Yizia ngoma eti aduanan miɛnsa ankyɛmu nson asɛ obiara wɔbɔ me din frɛ no na mebɔ no mema m'animonyam menwono no na meyɛ no no adeɛ biara wɔ Nyankopɔn na ayɛ na wɔ Nyankopɔn na abɔ no yɛbɔ wɔ Nyankopɔn din wɔ saa de kodeɛ no so te sɛ Kristo a ofiri Nyankopɔn yɛfrɛ no Nyankopɔn Kristo mama yɛnkenka Luka ngoma eti nkron ankyɛmu aduonu na obisa wɔn sɛ mode yɛ mosɛm ne hwan na Petro bua sɛ Nyankopɔn Kristo no Jadeɛ biara yɛbɔ wɔ Nyankopɔn din wɔ soɔ no ɛyɛ wɔ Nyankopɔn dia ɛfisɛ yɛwɔ Kristo watorofoɔ nti no kra Kristo no ɛno na firi Nyankopɔn yɛwɔ atoro asɛmpa nso wɔ hɔ nti afei no kra asɛmpa no yɛfrɛ no sɛ Nyankopɔn asɛmpa mama yɛnkenkan yɛn ɛwɔ Romanfoɔ ngoma eti baako
ankyemu baako Paul Kristo Yesu akoa wɔfrɛ no sɛ ɔmmɛyɛ ɔsomafoɔ na wayi no wasi wama Nyankopɔn asɛmpa nti onuabarima Alan sɛ bɛhwehwɛ ade gyina mu a ade gyina mu no ade gyina tene ne ade gyina ade papa biara efiri wɔ Nyankopɔn asɛmpa Nyankopɔn honhom yɛn ɛwɔ Genesis nwoma no mu asase na yɛ sakasaka de hunu na esum ɛwɔ bunu no ani na Nyankopɔn honhom nkyerɛkyerɛ no nso ka wɔ Nyankopɔn nkyerɛkyerɛ a wɔde ma Mose no ɛyɛ Nyankopɔn nkyerɛkyerɛ Mose yapɛn so ɛsane sɛ asɛmpa no nam Kristo sinti ɛfrɛ no sɛ Kristo asɛmpa wɔ Yohane nwoma no mu no asɛ menkyerɛkyerɛ Yohane nwoma 10:9 ankyɛmu 16 na ɔbɛhunu nkyerɛkyerɛ no sɛ firi wɔ Nyankopɔn ana efemi ara metim na meka menkyerɛkyerɛ enyame dia na de wɔsoma me no dia anti Kristo afa bi de yɛsɛ yɛ nkyerɛkyerɛ na ase Kristo mmra na sɛ mo nsoa mo ho ne soa bia na saa na mo de bewie Kristo mmra so die na yɛhunu animonyam a Kristo de ma agya no ɔsɛ yɛn nyame nkyerɛkyerɛ yɛn agya no nkyerɛkyerɛ mama yɛn kenkan Yohane nwoma 10:12 ankyɛmu 49 ase afiri sɛ medeɛ enyame na mehyɛ me ho mɛkasaayɛ na agya a wɔsoma me no na wɔhyɛ me deɛ menka ne sɛdeɛ menkasa Aichemu aduonum verse 50 na menim sɛ na hyɛdeɛ no yɛ daa nkwa enti deɛ meka no sɛdeɛ agya no aka akyerɛ me no saa ara na meka ɛyɛ adeɛ mu da hɔ pefee firi saa twerɛ nsɛm a wɔnuabarima Alan mɛbobɔ so akyerɛ wɔ no mu sɛ adeɛ biara yɛbɔ wɔ Nyankopɔn din wɔ soɔ no adeɛ biara yɛbɔ din frɛ no sɛdeɛ tie biara ɛfa to ho Daniel nwoma 18:9 na wɔbɔ wo din na frɛ wo kuro na wo man ɛbrɛ bi baayɛ a ɛbrɛ yɛbɛsi asafo no wɔ asase soɔ no Paul ka yɛ wɔ Efesofo nwoma etim yɛnsa ankyɛmu dunan yɛnti na mede me nkotodwe mɛkoto agya a wɔfiri ne mu frɛ abusua biara a ɛwɔ soro ne asase soɔ no ase yɛnti na mede me nkotodwe mɛkoto wagya a wɔfiri ne mu frɛ abusua biara a ɛwɔ soro ne asase soɔ nti yɛto obiara din a yɛde Nyankopɔn din na to obiara so yɛbɔ wɔ Nyankopɔn din na frɛ adeɛ biara ɛwɔ ɛfiri sɛ ɔsoro ne asase so abusuafoɔ nyinara yɛbɔ wɔn din afrɛ wɔn wɔ Nyankopɔn din mu wɔ Greek kasa mu no ɛkyerɛ sɛ anomadzo kyerɛ sɛ edin ana dwumadie wode biribi di dwuma wɔ biribi so edin bɔ anansanka ana ɔfrɛ yɛatwerɛ se yie sɛ ne mu na abusua biara a ɛwɔ soro ne asase soɔ no ɔbɔ Nyankopɔn din frɛ no ɛno nti ɔwɔtɛ ne Paul ne nsɛm a wɔkaeɛ no yɛ nokorɛ sɛ ne mu na wɔfrɛ abusua biara a ɛwɔ soro ne asase soɔ Nyankopɔn abusua mu no Nyankopɔn fie no ɛno na ɛyɛ asafo no ɛno na yɛfrɛ no Nyankopɔn asafo mpo saa dini ɛna Kristo wasɔfoɔ no wɔn di dwuma
Momma yɛnkenken asomafoɔ ne nnwuma nti sɛ mobɛhwɛ no wɔtete Twerɛ Kronkron mu a mobɛhunu sɛ de yɛsɛte Twerɛ Kronkron no nwoma a yɛmfa afidi yɛntwerɛ na yɛde yɛn nsa twerɛ yɛte sɛ Codex Sinaiticus a ɛdi mfirinhyia mpem baako wɔ ha nson no saa tete Twerɛ Kronkron a yɛde yɛn nsa twerɛ yɛyi ane tete Twerɛ Kronkron ahodoɔ a yɛ Codex nwoma ahodoɔ yɛwɔ Codex ɛyɛ Vaticanianus and Codex Sinaiticus. Saa tete Twerɛ Kronkron nyina mohwɛ mu a yɛtwerɛ sɛ Nyankopɔn asafo Ecclesia tonte o yɛyi ɛyɛ asafo a Kristo di wɔn ara ne din a ne wɔn ara ne mogya ɛtɔɔyɛ na wobi ne si ne bo yɛ ne yɛde ne sɛm ɛkɔyɛ no Church of Christ sene sanka wɔkyerɛ aseɛ sɛ Church of God no akɔyɛ no Church of Christ as a Kristo asafo Greek kasam ne yɛ Ecclesia tonte o Neoma to hagion Neoma kyerɛ sɛ honhom Kronkron ten ecclesian toteo iglesia ng Diyos na binili niya ng kanyang sariling dugo. Nyankopɔn asafo a ɔde ɔno ara mogya anya wɔn yi ɛno nti nokora asafo a wɔtwerɛ Kronkron mu mpo yɛbɔ wɔ Nyankopɔn din wɔso na frɛ no wɔnti Nsɛmmisa no sɛ na no kyerɛ sɛ SDA asafo no nyɛ nokora asafo Catholic asafo no nyɛ nokora asafo anaa wona ɔde kan kaeɛ yɛnya nwomee no na manalo aka dada awɔ mo a mokɔɔ wɔn krataa mu ɛfiri sɛ anhwɛ ne yɛde soboɔ no aba abɛbɔ me nanso wɔn ankasa kɔɔ wɔn krataa mu na yɛatwerɛ Momma yɛnkenkan August 1961 kratafɛtɛ so ade asankron afei yɛn nsɛm a yɛde ato dwa yi ɛbɛrɛ yɛde ato dwa wie na ɛwɔ se yɛpo Protestant asɔfoɔ Catholic asafo no ɛfiri sɛ wɔn yɛ bɔnsɛm asɔfoɔ na awɔ sɛ yɛpo Catholic asafo no nso nkyerɛkyerɛ ɛne Protestant nsɔre foforɔ nkyerɛkyerɛ firi sɛ wɔn mfiri Nyankopɔn na mmom wɔn mfiri bɔnsɛm anaasɛ Satan. Ye aye manalo nkyerɛkyerɛ Felix Manalo na wɔte ase ɔno na wɔte Church of Christ asafo no sɛ nsɔre gyina Protestant nsɔre gyina wɔn nyina wɔka safa nsɔre gyina hɔ ɔsɛ Protestant nsɔre ahodoɔ ne nsɔre ahodoɔ nyina mfiri Nyankopɔn ɛfiri sɛ wɔn gyidie ne sɛ wɔn a wɔni wɔn asafo mu no wɔn nyina inya nkwa yɛn ne Church of Christ asafo no gyidie da so nyɛ no ne asɛm a meka ne sɛ asafo yɛ mmɔ wɔ Nyankopɔn di ne wɔ so wɔ no mfiri wɔ Nyankopɔn yɛn ne deɛ wɔtwerɛ Kronkron na so memmu wɔn mɔtɛn sɛ wɔn inya nkwa deɛ meka ne sɛ asafo yɛ mmɔ wɔ Nyankopɔn din wɔ so no na ene Twerɛ Kronkron no nyɛ baako ene Twerɛ Kronkron no mma abira ɛbɛsa asafo afiri wɔ Nyankopɔn no yɛbɔ wɔ Nyankopɔn din wɔ so na frɛ no yɛn ne mmaransɛm a wɔ Twerɛ Kronkron no mu ɔsɛ ɔbɛbɔ ne din wɔ n'abɔdeɛ nyinaa so die mayo na menwono yɛ no wɔbɔ me din wɔ wɔn so wɔn nyinaa mena meyɔ yɛ na menwono yɛ de free wɔ Nyankopɔn nyinaa no yɛbɔ wɔ Nyankopɔn din na frɛ no yɛn ne mmara ne ade titire wɔ Twerɛ Kronkron no mu na botaye ene nyinasodie nti a onuabarama Josel aka saa no waka biribi saa na ana onuabarama Eli yenum ye no man mo baako a yɛde atu dwa sɛ nokora safo no yɛbɔ wɔ Nyankopɔn din na wɔso na ɛfrɛ no sɛ de esua firi wo ade biara ɛfiri Nyankopɔn din ne yɛbɔ no so izi yang mete de na miɛnsa nkyem nkron ne transmodi di dwuma ebia no na ade a onuabarama no ɛkasa fa ho na ɛyɛ
say ya kyerɛkyerɛ mu ɛwɔ sɛ wɔte aseɛ no kwasɛm a ɛwɔ mu wane sɛ wɔnom na wɔkaa sɛ Catholicfoɔ nyinaa firi bɔnsam wɔnom na kaa sɛ Protestant nsɔre ne nsɔre ahodoɔ firi bɔnsam na deɛ wɔwɔ kaeɛ ne sɛ wɔnyɛ nɔkora asafo sɛ yɛmmɔ wɔ Nyankopɔn din wɔ wɔn soɔ ɛno na ɛma wɔnom nyɛ nɔkora asafo nanso ɔpɛdi manalo ɔno deɛ abu wɔ natan dada wɔ sɛ wɔnom nyinaa mfiri wɔ Nyankopɔn nti sɛ wonkɔ wɔn asafo ne bia wonkɔ Church of Christ asafo ne bia wɔnom sɛ sɛ wonkɔ Church of Christ a wɔn no wonya nkwa sɛ deɛ ɔpɛni manalo ɛsɛ wɔka no ɛyɛ ɔmokɔ wɔn krataa no mu June 1976 kratafa to so no nkron ɔwase obi biara wɔ ni Church of Christ asafo ne nya nkwa saa gidie ne firi mo sɛ Church of Christ asafo na bɔntene so no nkwaje inni hɔ yɛn deɛ yɛnya yɛn gidie yɛdeɛ deɛ wɔtwerɛ kronkron mu na yɛka sɛ asafo no sɛ yɛmmɔ wɔ Nyankopɔn din wɔ so na sɛ din foforɔ ne yɛbɔ ne so a ɛnyɛ nokora asafo sɛ wo nsɛmmisa sɛ Anɔpa akyerɛ sɛ nokora asafo biara ni hɔ ana ane sɛ de bɛgyina twerɛ kronkron so a asafo a wɔnom mpɛ sɛ bɛbɔ Nyankopɔn din wɔ wɔn so ne yɛbɔ din ahodoɔ wɔ wɔn so te sɛ Wesleyan asafo aden na wo frɛ wasafo no wɔ Wesleyan din mu anaasɛ Lutheran din mu aden na din yɛ Lutheran aden na yɛfrɛ no sɛ ɛyɛ England asafo no sɛ Church of England ɛdeɛ na ɛsombo wɔ England nta wɔde to asafo ne so ade te na wo frɛ wasafo no mpo sɛ Roman Catholic Apostolic Church ɛnyɛ wɔ Nyankopɔn ne pene no sɛ asafo a wɔtwerɛ kronkron mu no yɛbɛfrɛ no din ahodoɔ mu yɛn nyinaa yɛ din a wɔ nipa na de ma ɔfrɛ asafo no yɛwɔ din a yɛde yɛto asafo no wɔtwerɛ kronkron mu yɛwɔ din bi wɔ hɔ no a yɛde ma asafo no dada ɛwɔ twerɛ kronkron yɛfrɛ no Church of God Nyankopɔn asafo ɛmfa ne kasa nkyerɛ aseɛ kwa wɔbɛhwɛ no wɔ mu ɛyɛ Church of God Oma yenkenken asomafo ne nyuma eti aduo no nkyemu aduo no wɔtwe ɛno ne ade amana lo asafo no wɔn no di dwuma wɔn de wɔn nkyerɛ ase ne di dwuma egina lamsa twere kronkron sɛ Church of Christ entaasumu nyansa ni mu na sɛ Church of Christ asafo ne yɛ Kristo di a ɔbɛsa ne atɔ ana nyansa be ne wo ma de ɛyɛ wa wo dia no wo bɛsa yatɔ wɔde wɔn ɔmogya na tɔɔye afiri sɛ wɔtɔ firi wɔ Nyankopɔn nkyɛn asafo no efitia so ne die di kan ye Nyankopɔn asafo afemama yenkenkan ye di isem etinum anchemudu ana afa nchemu nkron ye hwera se firi nchemu nkron na wato dwom foforo se wo fata sa wo gye enwoma no na wo buye ne nso ano no every se waku na wode wo mogya atoye na ma wo Nyankopɔn afiri musua na wakasa ne nkrofo ne yaman nyinaa mu magono wotofiri we Nyankopɔn nkyɛn ɛno nta twere kronkron ya fra asafo ne sɛ Nyankopɔn asafo na ye ne agya no pɛ ene wo ba ne nso pɛ ase fa won sie within mu fa won sie agya no din mu mama yenkenkan Yohane ngoma tidun son anchemu insia mayi wudi yedi machire nipa wode won free wiase ya mame no waya wodi ya na wode wona mame na wodi wasam so anchemu aduonu insia na mayi wudi machire won na meyi machire na odo a wode dome no atena won mu na matena won mu ahachamu dubako na feimini wiase bio na yenum na wo wiase na medeye mereba wo nchen agya kronkron wona wode wona mame no fa won sie wudin mu
na wayɛ baako sɛ yɛn. Ɔsɛ agya kronkron wɔn a wode wɔn ama me fa wɔn sie wo din mu. Enti agya no pɛ ɛne wɔba no Yesu Kristo ne pɛ ne sɛ enipa a yɛde wɔn ama Kristo no yɛde wɔn besie agya no din mu. Ɛno ntira asafo no ɛbura Kristo foro kɔɔ soro akyiri no asomafoɔ no da so frɛ no sɛ Nyankopɔn asafo anaasɛ Church of God. Yɛatwerɛ yɛn ɛwɔ apam foforɔ no twerɛ nsɛm maako dumiɛnsa mu Church of God. Nyankopɔn asafo deɛ wɔde ɔno ara mogya atɔ ɛyɛ nokorɛ ɛno ne Nyankopɔn asafo Paul ɛtaayɛ. Momma yɛnkenkan Galatifoɔ nwoma eti baako ankyɛmu dumiɛnsa. Na mate abrabo akane no na mewɔ mu wɔ Yudafoɔ som mu sɛdeɛ metaa Nyankopɔn asafo maa no boro soɔ na mesɛe wɔn. Ɛno nti yɛfrɛ no sɛ Nyankopɔn asafo. Saa na asomafoɔ no frɛ no wɔ Korintofoɔ nwoma edi kan eti dunum ankyɛmu nkron. Na mene asomafoɔ no mu akuma a mensɛ sɛ wɔfrɛ me asomafoɔ mpo ɛfiri sɛ metaa Nyankopɔn asafo no. Mama yɛnkenkan Korintofoɔ nwoma ɛtɔ so mmienu eti baako ankyɛmu baako. Paul a ɔnam Nyankopɔn pɛ so yɛ Yesu Kristo somafoɔ ne wɔnua Timoteo de kɔma Nyankopɔn asafo a ɛwɔ Korinto ne ahoteefoɔ nyinaa wɔwɔ Akeyama nyinaa mu no nti saa twerɛ nsɛm yi adi ho adanseɛ sɛ asafo asomafoɔ no kyerɛkyerɛ no wɔfrɛ asafo no sɛ Church of God anaa Nyankopɔn asafo. Wɔn frɛ no sɛn wɔfrɛ no Nyankopɔn asafo. Onuabarima Eli wɔtwerɛ nsɛm ahodoɔ mu wotumi mfa nsie yɛntumi mfa nsie ampa yɛn yɛ wɔ Nyankopɔn ne pɛ sɛ asafo a wɔtwerɛ kronkron mu no yɛfrɛ no sɛ Nyankopɔn asafo Church of God ɛnyɛ Church of Seventh-day Adventist Church ananya Seventh-day Adventist Church. Ɔmo na edi kan yɛ Yehowa dansedifoɔ asafo. Na yɛsesem die mpo manala sɛ wɔn nyinaa firi bɔnsam. Ɛno nti adeɛ a wɔnuabarima Josel ɛka no memu na animtiɛ nka sɛ wɔn a yɛmfrɛ wɔn Nyankopɔn din mu no ɛmfiri Nyankopɔn ɛyɛ no korɛ yɛ ne mmara ɛwɔ Twerɛ Kronkron mu. Twerɛ Kronkron mu mmara ni adeɛ biara yɛ Nyankopɔn deɛ no wɔ Nyankopɔn din na yɛbɔ no wɔ so de frɛ no. Onuabarima Allen mene da so ne sɛ wɔte aseɛ pɛ sɛ mesan so bisa baako ka ho ɛyɛ asɛmmisa baako pɛ. Mepɛ sɛ ɛyɛ mekyerɛkyerɛ biribi mu mesrɛ wo kɔ so saa no yie ne bɛyɛ tententene deɛ meyi wa no kyena. Ɛfiri sɛ nipa wɔtwe ɛna wɔahoma no so a wɔn mo twɛn sɛ ɔbɛbisa wɔ ne nsɛmmisa. Na wasɛmmisa di kan no mabasɛ bɛyɛ dɔnhwere baako ne fa ma wo ma yɛma wɔn aka no nso wɔakwanya. Na mmom sɛ mehyɛ wo bɔ sɛ meyi wasɛmmisa tɔ so mmienu na no na sɛ wasɛmmisa tɔ so mmienu no ware a meyi wa no kyena. Na mmom sɛ eti yadeɛ a meyi wa no sesie. Ɛyɛ masɛmmisa na etia yɛyɛ ane anasɛ daabi mesrɛ wo toa so. Masɛmmisa a mewɔ de ka ho ni Nyankopɔn din no ɛwɔ masafo no so abrɛ nyinaa na tɛ sɛ nokore kuro a wɔ Nyankopɔn din ini suwɔ no ɛne meyi ya no kyena wɔ nuabarima woni ma de kodie ntira ɔkyena me de nkrata no bɛba abɛkyerɛ wo sesia de anya krado ɛyɛ menim brako deɛ ɛyɛ Philipia ma no wasɛm ne yabea ɛka sɛ ɛdin
Church of Christ in Church of God in Christ Jesus no. Wama makwa ma yamfa ni dwuma. Eya asɛmnia bia na mama yɛ kwan ama yamfa ni dwuma. Ɛwɛsɛ Philipia mam dodo no ana yɛfrɛ wɔn sɛ Church of God in Christ Jesus. Ona bara ma Josel sa wɔka yɛ afa nkrata no nyinaa bra sɛ da bia de bɛkyerɛ nkrɔfo na wɔn mo ahunu. Yɛwɔ ɛyɛ Church of God asaf bebree obi a wɔn fa ahodie sɛ wɔde bɛdi dwuma na anyame nko na emu na hɔ mamie menima de kudie ntia yɛnko ade yɛse yɛmma yɛmfa Church of God asaf ne din ni dwuma ɛvesa ekue binom kasa sɛ adenti ana yɛde ɛyɛ Church of God asafo edi dwuma safo so edin ɛyɛ wo ina avse eno de asafgi a yaje ye naso mentime nkane na naso esane se we see ye no kwan se ye de bedi dwumenti no kwasem a wo mwan se ɛyɛ me ya wo makoma mu me wanwa botaye nte ye hunu ya ma ye kwan ti a botaye ya ma ye kwan se ye mfa ni dwuma ye hunu everse ase YHWH kuro eno so ye Nyankopɔn din a wotete Twerɛ Kronkron mu no kuro eno so wo Twerɛ Kronkron mu everse wo Nyankopɔn ye no Nyankopɔn eno ntia ne mamfo ananasafo no eno so ye Nyankopɔn kuro yene ni epa kire yene ye kire se efiri wo Nyankopɔn Sakaria ngoma etin wo twetwe mu miensa mama ye nkenkan se erade sienie mesane mako Sion mere sane mabasiyon na batena Jerusalem na befra Jerusalem se no kuro na safa erade bepo no nso se bepo kronkron se ya kasafa Jerusalem awasoro ho a enye ne Jerusalem no ya befra no se no kuro yenmu yedina ya frano Nyankopɔn ne mamfo so na no ne ade a ye didi dwuma na enye chiwade ye wo Twerɛ Kronkron mu obiara betumi akwa akɔtwerɛ sɛ de ne wɔ aban mu ya ma ho kwan na besiesie me ho efrise ya tamfo no motaa yen na water yen no Onyankopɔn mo wane na ho mo bromu ya de won mo yedin na international. Yan po. Pero bukas ko po sasagutin ng buo. Ilalatag ko, papakita ko sa screen ang mga papeles at mga dokumento nung sinasabi nyo. Wala naman po kami itinatago. Kami din krata na bachelor. Diya wo ka na may di bachelor efrise. Nakasikreto. Hindi po. Nasa securities nga yan. Hindi po pwede ngayon dahil wala. Hindi nakahanda eh. Yan na lang po ang abangan nyo kapatid na Alan. Bukas po, welcome kayo uli. Nakapag-follow up question na rin po kayo at sabi ninyo Alan yadawas tiafe usem sanu wanya bisa aso wabako na tiawa eti abeye eni wosu ama wona wo twen anti afoma yenko en ho wo Las Peñas so oni abarama Robert Dumala ono so waye ne hwehwe mu ni abarama Robert ya mawadwo yesrew bisa wo nsɛmmisa oni abarama dane mawadwo yɛnkye ya komo bibiara na mebɔasu wɔ Catholic asafo mu
na bɛyɛ mfie dumiɛnsa ni na menta nkɔ asɔre. Na makɔ nsɔre ahodoɔ sɛ born again nsɔre. Nanso mahunu nkyerɛkyerɛ papa biara. Na abra me Tete Atempɔn me gidie mu da na ɛdɔ. Na meda Onyankopɔn ase. Sɛsie deɛ yɛyɛ pɛpɛɛpɛ. Na me wa Nsɛmmisa bia me pɛ sɛ me bisa bisa mate yɛyɛ free. Ɔsɛm onuabarima Eli. Na wɔsomafoɔ Paul nso kan. Na bɔne a wayɔ nyinaa mu ɔbɛyɛ wɔsomafoɔ mpo. Na Nsɛmmisa ne wesina ne atumi ahunu sɛ Onyankopɔn de yɛn bɔne akyɛ yɛn. Yɛbɛnya ho atenka wɔ yakoma mu ana. Ɛdeɛ na menyɛ ɛsɛ me meyɛ de bɔne yɛni. Na meyɛ de bɔne yɛni a mayɛ bɔne pii. Mepɛ sɛ mesane ba wɔ Onyankopɔn nkyɛn na megidie mu yɛ dene. Ɛdeɛ na menyɛ wɔ nuabarima wɔhunu bɔne fakyɛ ɛfiri wɔ Onyankopɔn nkyɛn. Sɛ Onyankopɔn de wo bɔne kyɛw a wɔnte ani biara sɛ Onyankopɔn sɛ ɔde wo bɔne akyɛw. Momma yɛnkenkan Yohane nwoma edi kan. Eti baako nkyɛmu nkron. Sɛ yɛka yɛn bɔne kyerɛ a ɔyɛ ɔnokɔfoɔ ne teneneeni sɛ ɔde yɛn bɔne bɛkyɛ yɛn na wɔte yɛn ho afiri deɛ ɛntene nyinaa ho. Sɛ yɛka yɛn bɔne kyerɛ a ɛyɛ Roman asɔfoɔ ne sɛ bɛka wo bɔne kyerɛ wɔn ɛyɛ mfomsoɔ ɛnyɛ. Twerɛ Kronkron ne se anaasɛm a sɛ yɛka yɛn bɔne kyerɛ a wɔn na sɛ yɛyɛ bɔne yɛnka yɛn bɔne nkyerɛ no wɔ. Momma yɛnkenka no wɔ ay hindi ko ikinubli. Nkyɛmu enum. Aking sinabi. Meka me bɔne me kyerɛ wo na mankora ma mumuyɛ so. Meka sɛ meka me mmarato makyerɛ Awurade wɔn a wɔde me bɔne so imusuo kyɛɛyɛ. Deɛ di kan yɛbɛpaa yɛn bɔne mu aka kyerɛ wɔ Nyankopɔn. Awɛsɛ wɔn wɔn yɛayɛ ne bɔne ɛnyɛ wɔ nipa bi. Ɛnyɛ deɛ wɔbɔɔ no so toro no a wɔyɛ ne bɔne no nko. Deɛ di kan wɔ Nyankopɔn na wɔayɛ ne bɔne. Ade trɛfɛ sɛ ɔwɔ ne mmara nsɛm sɛ mprɛ biara ana ɛnyɛ wɔ biara bɔne. Sɛ wobu saa mmara no so wɔ Nyankopɔn na wɔdi kan afom no. Wɔn bi no wɔayɛ ne bɔne. Roman sɔfoɔ no ana ɔma yɛn kenkan. Yakobo nwoma eti num ɛnkyɛmu 16. Monkeka mo ho mfomsoɔ nkyerɛkyerɛ mo ho. Na mommobɔ mpaeɛ ɛmɛma mo ho. Na wasamo yadeɛ. Onipa tenene ade sra mu yɛ den tumi yɛ nneɛma bebree. Na deɛ di kan wɔbɛpae wo bɔne mu aka akyerɛ wɔ Nyankopɔn. Na afei nipa a wɔayɛ ne mfomsoɔ no wɔbɛgye wo mfomsoɔ tum wɔ n'anim. Nipa na wafom no wɔbɛgye wo mfomsoɔ tum wɔ nua mafom ma yɛ wo bɔne mesrɛ wo fa kyɛ me. Onuabarima Josel ma yɛ wo bɔne fa kyɛ me. Ɛfiri sɛ ɛyɛ bɔne tia yɛn ho. Ɛno nti yɛpaa yɛn bɔne mu ka kyerɛ yɛn ho. Mompa mo bɔne
maka enkyere mo homo wan kasa kwaka wo bɔne kyerɛ Roman sɔfoɔ no ɛdeɛn na fa sɔfoɔ no ho abra nya wo na wo yɛ bɔne tia no abra anya wo no na wo fom no na ade na wo kwaka wo bɔne kyerɛ sɔfoɔ no Twerɛ Kronkron sɛ monkeka mo mfom so kyerɛ mo homo ho yedi kan de wayɛ ne mfom so no ɔna wasa wo kan wo bɔne a wayɛ atia no kyerɛ no na wo srɛ ne ho bɔne fakyɛ enya osofo no nkyɛn na bɛkɔ akɔsrɛ bɔne fakyɛ osofo no wɔkɔka wo bɔne kyerɛ no ɔno wɔka ne bɔne kyerɛ wo ɔnka ne bɔne kyerɛ bɔne a wɔ mu di ne suma se gyina osofo no ka kyerɛ wo ana wɔn mo nka kyerɛ yɛn mu ni Twerɛ Kronkron no mɛse mo nkeka mo mfom so kyerɛ mo ho enti ɛdeɛn na yɛ ho tɔ so sɛm wɔ mu kyerɛ sampa wo Nyankopɔn de wo bɔne akyɛw wɔma yɛn kenkan Yohane ngoma di kan etiba ko nkyemu nkron yɛbɛsenya kɔ so bio sɛ yɛka yɛn bɔne kyerɛ a sɛdeɛ wɔn tene Yohane sie no ɔyɛ ɔnokɔfoɔ ne tene ni sɛ ɔde yɛn bɔne bɛkyɛ na afei wobɛsi dɛn ne wahunu sɛ wo Nyankopɔn de wo bɔne akyɛw na wɔte yɛn ho afidie ntene nyinaa ho te sɛ wotenka bi ɔwɔ akoma mu onuabarima sɛ wotenka bi wɔ akoma mu sɛ wasesa na dia ntempa no wo yoye na sesia wonya bio bone wadi pɛ na wonya bio sɛ ne wodi nkan kan yɛ sɛ sesia ne ya na wakoma tu wo ye mo hwehwew ye ndi wan dance yɛ sɛ wonu abarama Onyankopɔn de wo bɔne akyɛ wonu abarama Robert wote ase ane mete ase ane brother Eli mete ase Matias yano ne ade ya meyɛ no sesie na mebɔ me ho mmɔden sɛ bɛfiri me bɔne mu na mebɔ me ho mmɔden biara sɛ mɛyɛ yei na deɛ boa yɛ paa ne sɛ bɛhwɛ dwumadie no da bia yɛtie ne bio na yɛda wo ase pii Onyankopɔn ka wabusua ne wadɔfo wɔ ho afiri sɛ ye biribi a ɛyɛ ne gyesɛm sɛ wobɛte sɛ wobi a ɔwɔ ntanta na afei deɛ watenka bi sɛ Nyankopɔn de ne bɔne akyɛ na afei wate Nyankopɔn asɛm na yɛbɛdadwe no afiri so yɛde wɔbuo abrɛ wɔ Nyankopɔn mu wɔne abarama Eli bɛda wase wɔne abarama Robert yɛda wase afei yankɔ yɛ hɔhoɔ foforo so na onuabarima Jennifer yɛsrɛ obisa wo nsɛmmisa onuabarima Eli menchi yakoma mu nyinaa kanka brother Eli ne brother Daniel ma ware me maya miɛnsa na mesrɛ Awurade sɛ antene me na metumenya de papa arusɛ da biara me kunu bɛnom nsabro no wɔ boro me ne me ma na me ba baako adi mfie duna na bra me ma no nyini no afei na nani ayɛ de na bufuo na kɔso na pira na wo pira yɛn na mepɛsɛ mehunu sɛ Twerɛ Kronkron bɛboa me na matumi asɔ me hawa no ana mewɔ ɔboafo bi wɔ Manila ɔboa me ma yɛtumi hwɛ ɛyɛ yɛmma no fakyɛ me kafra deɛ mete yɛ ne sɛ wosi mfie 19 ni wokunu aboro saa mfie 19 sɛ wokunu mani da so sɛ wotie ɛyɛ de bɔne sɛ ɔyɛ okunu bɛbɔ wo yere wobɛpira wo ma yɛ kyerɛ sɛ wɔn na wɔne nkwalaa no saa na ɛpa kyerɛ sɛ sɛ ɔbɛkenkan Twerɛ Kronkron no a wɔafi sofo nwoma ɛti num asɛ deɛ wɔdɔ ne yere no afi sofo nwoma ɛti num asɛ deɛ wɔdɔ
na yere no odon onno na yere se won ara ne ho yakenkan avisi fong metin tumode ne wotwe ye ne wokunu adwuma saara enso na ese okununum se wodo won yere nom se won ara ni pedua die wodo ono ara ne yere no don ne ho anchomo aduonu nkron na obiara ntane won ara ne honam na emom oyenu yiye na osom no bo sadia Kristo nso ya asafo no adiasa every say ye ne pedua ho akwa mu da ho onu ya ba Jennifer tene Paul can say Sarah so necessary akununum sa wodo won ara won yerenom sa won ara ni pedua de wodo ono ara ne yere no do ne ho na obiara entane ono ara ne honam na emomoyenu yiye na osom no bo sadia Kristo nso ye asafo no abarema owo odo no oyene ne yire yiye na ne yire som bo man te se wono ara ne pedua ye nipa ya wo kwa ya fa so hwe na ara ne pedua so wudware wo mpese wo ne pedua be ye fin wo mpese be bon wo mpese wo be pira every say we pe biara ni wa obabbo won ara ne ho twede se wa adwene ye adwuma wo mmro ho ana wo mprepira wo ho se wa adwene ye adwuma wo mprepira wo so hunu obi e wo prepira ne ho na adwene nye eye brosuo mu ade ma wo nipa se wo beto ne ho na kwa asema wo mu se nipa dodo no ado wo ne nko aho na so enipa obarema onipa biara do ono ara ne ho afei oba ofiri wo barema mu no every say wo fa if anasa hawa every adam ne pedie mu na senti na sese wo kunu edo ono ara ne yere asese akunu no do wo no yere no se won ara ni pedia adentira every say bro we Nyankopɔn de Hawa abre Adam no obo Hawa abre Adam abre we yi ne mfem pade no mo ba ko bo ba abre no ma yen kenkan Genesis ngoma etimienu nchemu aduonu mienu na Awurade Nyankopɔn de mpade a we yi free we nipa no no ye wo ba na ode ne bre onipa no na onipa no kan se ampa ara menam pemu dompe na me honamu nam ankasanie oyi na wabafra no woba efrese wabarema mu na weyi no free yemu da ho se oba efri obarema ne peduyemu anti Adam kan se ampara menam pemu dompe na me honamu ankasanie me honamu nan ankasanie waba frano oba efrese wabarema mu na wayi no free ye ejina ho made Onyankopɔn eyoye efri na de bo asifri se oba no ubebune se wini pedua oyo obarema oba ka wini pedua ho ye ni ade wo free fitiase enti obarema biara obabro ne yere no ye bone ye onipa na so obarema so ba bone o tete waba wo hye waba
waya wo bo afọ wa abrabọ mu so one ne di mpam agoro atada kora one ne data said waya akwa wode ne mpa ya akwa wo fie ono na osiesie wo fie prapra wo fie ono na wahwe wo maso mawo ono kora na wasande na ya wo ba osisi wo nioma sisi wo ntade mawo ono aduane ma wudi ade biara oba no betumi ayo yema de opa bia oyema na se wo wie na de twade yesine so na de bia wo bro no a emere ma wote saa no eyo bone woni wodoma wo yere kopempempen so bi mposen kanka wo bro wan kasa wo mapira nkwala no wagunu enye bone se etoda wo betia wo ma na mom die wo ye no ene se wu pra nkwala no pra bone ye eye bone ye suban bone ebia obiara na adwene ye adwuma na me be ya adwene onipa biara na adwene ye adwuma no wo mpira ne ho na wo yoro te se wo ara wu ni pedua eno nti eye chuwade ye se wo be pira wo yoro na de e wo se wo ye wo yoro nie Patro ngoma dikan etimia nsanchemu nso Sara na mo wayirenom akununom mone wan entena ne mudiem sa ara sa wayire ne ade ya ne ho nya den na munni wonni se won so ne moye enkwa dom no adidifuo bi enti de abarama no esese woye ne se wade ni die bema woyere se oyere ya ade ya ne ho nya dene fa ni die ma woyere ho ne mobo da woda di kire no fa ni die ma no se oyere ya ade ya ne ho nya dente fa ni die ma no every say oba se eba ne nipadie mu mpo ahonam ni fam oba ho nya dene na se wo ba bɔ no twɛdeɛ ana wo ba bu no apira no a hwɛ pakia oye Philipia ma no kuturuku boni oye no kuro kuturuku boni ɔbɔ kuturuku na ewiase Nyinaa kuturuku bofo no oye abrane ayo pabene we dinkunim wo kuturuku a wo ko nyinamu wo mo hwa won ho dwewe nanum nyina kuturuku bofo no wadi kan wo kuturuku bofo nyinamu we wiase ya fa na nyina na so de bia na yire ho ye fe na anim twade biara ni nanim ekuro kotwa bia ni na yire ho jaso wa mo na yire na ho merema na momo boxing nyamu adwuma kuturuku nyamu adwuma na ode oyire siwa na wo bro nanim manoko drum pempe so bi se obro wan kasara wo ma no ye ya bone e ram Timothy ngoma edikan tinum chemu en wotwe na se wo bi nhwe wono ara ne nipa titire no ne fiefo a wapagidie na wo ye nipa bone sene de wonyi nie masamang tao pala yung ganyan. Ano nti se wanhwe wabusua so a wanhwe wo ara wo fiefo so a wo ye nipa bonefo na sade wo kan ye no kora enipa te saa no Nyankopɔn wasam na wo se de tenetene wonom sade Twerɛ Kronkron no se wo ye nipa bonefo wo bisa me ho akwankyere se ne tie fa ho ne sade wo nipa no ye nipa bonefo wo sefa ne nyina chi wo Nyankopɔn ma wo nipa akwanya ma nipa biara akwanya opa asohwe wukunu aya aton safra no mane metie Twerɛ Kronkron Adesua ne mu Nsɛmmisa mane nkan Twerɛ Kronkron no na je mesre wo no se ani mia no fa kakra ka ho me wani kakra ka ho na da suba papa di kire no da wabra pa di kire no na hwan nanim se otie Nyankopɔn asɛm betumi kura asakira no anu akiri ye na mafuto me wo de mawo aye futo edi kan
na waye wie no mano asompa miewani natena ho kakra na die etwa sa wo ye no meka de di so no akyew de di kan no mafutu edi kan de tos no de ye sa wo wie a ada obasinya babiye no masinya tuufo mama wa kwankyere foforo eda wase yaso yeda wase Onyankopɔn hu no wone wo mammobo. Atin pong isunod, kapatid na Melvin, magandang gabi po sa inyo. Tuloy po kayo. Ano po na a free bayon bon o na barama Melvin yasra obisa wo Nsɛmmisa. Nsɛmmisa di kan kra ye ya no dada afa ye bon ya bona ya pamu kan na se yanka kire Onyankopɔn anya sofo na the Roman for ye almost synchro so me ya hotefo wo Twerɛ Kronkron man ora ba ma ya fomso wo mo ye obi amana o mo si ya hotefo enye wo nipa na si wo nipa so hotefo obiara ni wo so wo si wo bi so ofre wo bi so nipa we de me si wo se bra ba yo hotefo Onyankopɔn na si nipa a na wofre nipa so hotini nya nipa na fre wo nipa so hotini una bala mafachem ye ya tron kyerɛkyerɛ mama ye nkenkan Roma fo ngoma eti wo twe nkyemu adia sam ye nsa wo tagalo kasa mu ene kasa ahodo mu wana wabatoto wona Onyankopɔn na yi won ano Onyankopɔn no die wo bubem para focasa wona say why no wabatoto wona Onyankopɔn na yi won ano Onyankopɔn no die wo bubem Onyankopɔn no bubem ono na woka sa wo yo hoteni ana sa wo ye mfomso ana sa wotene obibiara ni wobi wono pe na woni madigi na woni pemu yakoma nso ka ho Yohane ngoma etimienu enchemu aduonu na kopema aduonu enum na Yesu no de wamfa ne ho anto won so efro se wonimu nipa yina na ehia no se obi di onipa ho adanse efro se wono ara nim die ewo onipa mu Onyankopɔn enim nipa se arade Yesu Kristo Onyankopɔn ba no wonim nipa nyina na wono no obedi ho adanse se wonipa we mra mbeye kohoteni womo beye hwehwemu ti se oyen senkyerene a nipa tumi yen senkyerene se wo yohoteni abra ne suban ne nyuma wo ye nyuma bone bo awomane kura yen senkyerene na no cheso mo so ya hotefo ana eti de wonmo ye ni tweransem no ye gina tweransem no so nie eye Onyankopɔn na si wo bi wo hoteni onipa bere no betumi se nyanko nipa so ma ye hoteni je Onyankopɔn pe eye Onyankopɔn na bu nipa bem Korintofo ngoma dikan ye ti ba ko anchemu mienu de koma Nyankopɔn na safa wo Korinto wana wate won ho wa Kristo Yesu mafra won se wa ma ya hotefo ne wona wo boye ne won nyina awura Yesu Kristo din wo ma nyina no se de koma Nyankopɔn na safa wo Korinto wana wate won ho Kristo Yesu mafra won se wa ma ya hotefo na fra won se wa ma ya hotefo enti hwan na wo fra woni pa bi se wo mra no ma ya hoteni hwan a ti ba ko nchemu nkron 1 Corinthians 1:9 Onyankopɔn na wonam na so afra mu akɔ ne ba ye na Awurade Yesu Kristo ayonko fam no ye onokɔfo Onyankopɔn na ofre Onyankopɔn na frɛ nipa ono no obepa mu akase wonipa se mesi yo hoteni Onyankopɔn na bu nipa bem mama yenkenkan wo kasa foforo wo se bohano kasa mu tin watwe Roman fong me tin watwe anchemu aduasam yensa
Why no better to one when Yankopon you on ano when Yankopon the obubim? Why no better to one when Yankopon you on ano when Yankopon a bunnipa beminya popono? I wasn't when you woman, a when Yankopon and a ma when nipa be dibim when Yankopon a bubim, a when Yankopon a bunnipa bim. Jane was Spanish. Ne Portuguese Twerɛ Kronkron we Nyankopɔn ene bubem eye we Nyankopɔn ne Bɛka se we nipa yi hotini anaso onye hotini we nipa foforo biara ni wo ahoɔden a Wobɛtumi ayɛ yɛn gye we Nyankopɔn pɛ ne nim nipa brabɔ mo asɛm ya kenkan lokano kasɛm why no Wobɛtoto wɔn a we Nyankopɔn ayi wɔn ano we Nyankopɔn ne de obubem emoda hɔ Amudaho, eye we Nyankopɔn di obubem. Momma yɛnkenkan bikolano kasɛm why na Wobɛtoto wɔn a we Nyankopɔn ayi wɔn ano we Nyankopɔn ne de obubem. Sin o bala Momma yɛnkenkan yewa hiligainon kasɛm why no Wobɛtoto wɔn a we Nyankopɔn ayi wɔn ano we Nyankopɔn di obubem. Amen. Aye we Nyankopɔn ne bubem. Wapanga senan se kasɛm why no Wobɛtoto wɔn a we Nyankopɔn ayi wɔn ano we Nyankopɔn di obubem. Aye we Nyankopɔn ne bubem na ane kadlekefo aba abontene kadlekasafo na aba abontene ekeka se eye pope no ane ma obi ye ohoteni nta afa egubefumi no wataneme yana na obi bisa nsɛmmisa eye masade yese meyi wo nipa na no wo nokremu eye we Nyankopɔn ne bu wo nipa bem enye nipa biara enti wana yesi wanum sa wotefo akadleka safone ye no ye ya trode akadleka safone mpanifo abo wantimu de aba every so wanum nya faso afrim wo munya sika firi wo paso ba ye hote ne sika obetua no every so wo ko wo mo asafum se ye fra wo saint anaso hote ne ya get oka obetua ne oka edi kan ya hote ye na afei ye wo dwumade bo fronso wo ho ye wi ne ye wie adansede enya adansede afodebo ye ba bisa se wa ye nsenkyerene ana nti se wo ye ne nyina wi ansa na wo ma be si wo so ho tini mama ye nkenkan sika he ana nkrofo tie ye wa kan lekfo encyclopedia mu awo edwadie ne kabia our STD Census 7 1907 John Cardinal Fairley one Archbishop of New York na twerɛ yɛka na sɛ wantumi antie ɛyɛ ɛka nketenkete our canonization anaasɛ sɛ yɛnsi wo sɛ ɔhoteni na emu wo sɛ ɔhotɛfo mu baako a ene wose nipa tua saa kai mfato ho yenu ye kan ketenkete ekan bi wo no mo a yen ya twere na enama ho hia no ye hye dance sidua tese eye eka hodo ewo Vatican Basilica na nipa ye bete ne ho no eno we chiri ye tinipa no ye ka kire pope no asafuni mo mpanifo ne cardinals ne wone betoto wonano ene asafunu nyina be ya mamre na saka hodo ye gina eka a nipa betua so na se nipa no ye na adwene se wobetua ka a esase be ye empem aduonu dollars ne empem aduonu na to be pese ye nsi ne se ohoteni a wantua kra na enye beye $50 America sika no $50
and na say ahotie no ebabro so a watua pa no $30,000 Tete 1907 na yeshasye ansa kwa na wiase nyina ko edi kan beba Tete hwesika wutia Tete 1907 yeni ka wubetua ansa na baba yo hotini so obi peso baba yo hotini anase yemfa ni saint e wo karle kasafumu a ade wotua $30,000 yesi ye 1907 baburu mfrinhia wo hani baburu 100 years ni nti de ba ye mremu asika na mo hwe e wo ho bebree sas kano de buy ya namremu a ya US dollars na mpemadi asan wo de ba namremu a wona barma Daniel fatu jamaye $30,000 wo 1907 and now what de buy mremu a $831,300 our 2021 what the bar fee mo sika obetua no dollar sika ne mpema ha watwe aha mpema ha watwe de asaba ko mpema ha asa dollar sika na de bagana sika mu de adama wobetua sa sika we nyina nsa ne yatumi asiw so hote ne wakarle kasafo mu enti de sika ba bra wa no na asafo yiye eno ne ade karle kasafo ne ye wobetua su ba woka woko pawo bani maka akra betua ka ayefro wobetua woka ade bembi omo soma hodo wobetua woka ti sa soro ne de omo wodwade pi Twerɛ Kronkron ka na Korintofo ngoma taso me ne timienu nchemu dunson na yɛnte sɛ pii a wɔne nam tɔn Nyankopɔn asɛm no yɛnte sɛ pii a wɔne nam tontɔn Nyankopɔn asɛm no yɛnte sɛ bebree a wɔne nam tɔn Nyankopɔn asɛm no wɔna wɔdi kan yɛ Catholic-foɔ no ade no wɔni wo kwan akora wɔbɛyɛ no wɔnya sika woni mu ana ama obu mfume ode yema moma yensan ye chinkwa abakosem Martin Luther one masofo no baako a ote Protestant kuyo no Luther na wompadiye na pope no ye no afise na pope no ye ne se pope na tonton eniyoma bi kyerese se nipa ne yabɔ ne kese obetua sika kese ene so ka kɔtotɔ wɔn mo eniyoma na afɛ de obɔ ne akyɛw enyem na mebɔ mitrim aka Catholic asafo na yɛ dada wɔn mo wodwadie bebree ɔma yɛn kenkan leader na 1507 yesin wo hene na opo won mo nkyerɛkyerɛ be Roman Catholic asafo ne nkyerɛkyerɛ ne won mama ne api enkanka won mo nkyerɛkyerɛ kopote a akyerɛ nkrof omode mo hwe ahosia wodo mu Lutheran ede ɛyɛ nkɔmɔdiebea ɛbaaye abra ɔde san nsɛm ba 95 yes 1950s 1517 ya pamoni frasa from June 1520 na ya bo nipa kokko se ama wan mo nye eye Lutheran now womre no ankasa entomo so wonye nsɛm aduana ba ko mfiri ne na twere mu na 95 thesis no eye na aduasia mu autumn Joan Eka say bull one Masons the who had sent the Pope a copy of Eddie Adjune by say a nosio I an Adjune Sanka when you sign something free one ampano na so Lutheran or de Catholic Pope no and near Christopher found with your October no at the Assembly ma ebe ye hunyan our Wittenberg
December 10, 1520. Na sada bɛbɛtumi abɔ gyidie no ba no wɔhye nwoma pii na yɛn ne yɛ pope no ɛyɛ wɔhyɛ nwoma na nsɛm wɔ a section concerning all article. Na nsunsuanso ɛba yɛn nie wɔpamo Luther ɛfrɛ asafom sɛ Pope Leo X wɔ January 3, 1521 ɛwɔ Bull Dicet Romanium Pontificem. Maunum Martin Luther na nko betuma ba Roman sɔfoɔ na so yɛ pamo no wɔsɔre tie Pope no ana mo sɔfoɔ no adia wɔn mo yɛ so mo tonton ɛyɛ eniama abema wɔtɛfoɔ ho ate wo yɛ ɔdefoɔ wakodi bɔne kɛseɛ deɛ ɔbɛyɛ no sɛ wobɛtua sika pudu ama sɔfoɔ na ɔtotɔ wɔn ma kadeɛ wɔtɔ pɛ de ɔbɔne bɛtɔ tikada kasafo no wɔn de wɔn dwadie esi wɔ sɛ dwadie wɔn de wɔn asafo no esi wɔ sɛ dwadie. Impo amrashe bejamufuo ane nipa waka leka safo nim adekodi entia protestant so mo te won ho free Roman so mo no adentre sane bonia pope ne ye India ma protestant fo so retia catholic so mo no sane enema na catholic safo ne ye nti adia ba akonsa wasa wote yasie nie na kala kasafo no aban omokum wose result afrese wa ye biribi atie kala kasafo no adia wanmo ye na kala kasafo no twerɛ kɔ na ɔtwerɛ kɔ ma kala kasafo no awo bulakan dia brante ne twerɛ ye nie na wɔde result kɔto afiase na yɛn ɛyɛ adwuma no mɛpɛsɛ mo yɛ sɛ deɛ Kristo sie deɛ Kristo kan ne sɛ ɛnyɛ wo biara wɔ sɛ sɛ Awurade no bɛkɔ wɔ soro ahenni mu na mmom deɛ ɔyɛ ma agya wɔ soro na pɛdeɛ na awotefoɔ kuo no ɛnyina adeɛ bi so ɛwɔ sɛ Kristo wan fe Farisifoɔ no ano wan no do won na atwerɛfoɔ hunu na amanamamufoɔ no wanye won ho sika puduo sei wanye rosary the solicitor office amfa ɛyɛ ɛsoma hodo wasisi hɔ anye sika awɔntene Yohane wanye sika afi won wo bo won masu ne nkyɛn na da na nkrɔfoɔ yi won mo mpɛsɛ wɔbɛyɛ yɛn mu nyinaa kyakwa na wɔsan so gisika free nkrɔfoɔ nsɛm ɛnta wɔn tonton capillaries rosary wɔn tonton rosary ne tɔma hodo ne nama hodo ɛho nsɛ ɛho ihia na wɔde adi mpata ma akra empo wɔde asase so ntomago nyinaa ayɛ ntade anase duku at pagbulong wamo bompa yɛhunu na wamo de enso kronkron egu yɛn mu nyinaa so yɛn entme ente entoma anase akoma bone ho abra akoma yi di bone ye ni adwene sachera na ye sikani bre ana pesa menkuminya wanom agisika pudu ahodo na mo si nkrofo kwa asema wanom nware ebete se asema wanom nwe aye mojanam ama wanom nware wana busuafo nanso wobetumi adi bɔne biara a wopɛ uwi ase tua dem di afei adan
Onyankopɔn gye adamudeɛ te sɛ saa nkurɔfoɔ yi obi a wotumi ti nnipa awu na korɔ no mu ana otua adamudeɛ tumi tena sɛ fisɛ de akyɛ no ɛwɛ sɛ Onyankopɔn pɛ sɛ ɔne deɛ akorɔmfoɔ de ama no wadie na yɛnom yɛ awɛmfoɔ a wɔmanya wɔmfo papa na sɛ yɛn ne nyame a saa atorofoɔ ni akorɔmfoɔ som no deɛ no medane makyi ma saa nyame no na Philipia ma no kunini ɛnyɛ ni no yɛ akino Philipia ma no akunini kɛseɛ yɛ wɔsɛ Razon aka sɛ emuda hɔ yɛn ne bota yɛn ti aka le kasafo ne kum Razon wɔbɔ ne to wɔ le data park so Philippianfoɔ ne kuromfoɔ kum na no mɔhyɛ ɛyɛ Spanishfoɔ tumi ase wɔn na wɔdi Philippia man so saa brɛ no wɔsan so twerɛ ɛyɛ kowan krata foforɔ Nova Noli Metalia brɛ wɔkasa fa ka le kasafo ne nkyerɛkyerɛ ho adeti ne yɛkum no ɛsɛne ne wɔtwerɛ yɛ ne ntira the Spanish abano tan wɔn yi Momma yɛnkenkan Noli Metahiles na nye sama wɔtwerɛ yɛ novel by say result ɔsɛ afɛ yɛhunu adwene yɛfa purgatory ho ɛfiri apam tata ne apam foforo no anim nanso aba bɛyɛ kale kasafo ne nkyerɛkyerɛ Mose anaa Yesu Kristo ankasa mfa purgatory ho te bia ketewa biara mu mpo ho mogunu mɛkuromfoɔ Philippianfoɔ menyanko nipa mogunu ɛyɛ Dr. Jose Rizal yɛsahene a wɔdi kan Spanish aban no a wɔyɛ Katolikafoɔ no kum no ɛsane no kwasoma wɔka yɛ ɔmo ntumi ɛnsi ne kwan nti sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wɔbɛkum no no wɔn bɔ no so boɔ sɛ wɔyɛ bɔ ne kɛseɛ sɛdeɛ wɔn yɛ Awurade Yesu Kristo atwerɛfoɔ ne Farisifoɔ ahodoɔ kum no bɔne na mabɔne soboɔ na mabɔne ahodoɔ wɔ soboɔ ɛna yɛkum no deɛ bi na wɔde yɛ hɔ sɛ Luis ahɔ sɛ Rizal no hɔ sɛ purgatory ɛnni twerɛ nsɛm ne mu na wakenka twerɛ kronkron nyinaa sɛdeɛ ɛbɛyɛ wobɛtumi aka hɔ sɛ Mose ana Awurade Yesu Kristo mpo anka asɛm ketewa biara mfa purgatory ho epo Kristo epo Mose wɔn ankasa mfa purgatory ho adeti na wɔgyidie ne awɔtɔsoɔ ɛfso akenka twerɛ kronkron nyinaa mpa no wɔhwehwɛ nokorɛ ɔdakotani hɔ sɛ result nti ɔde ne nsɛm ba na wie sɛ saa atorofoɔ saa asɔfo wo sika ne wɔpɛ agye adi nti wɔ sɛ wɔn mo nhwɛ de bɛpɛtepɛte nkurɔfoɔ soɔ wɔn mo ntoma wɔn mo tontɔn wɔn mo tɔma wɔn mo tontɔn no ɔka kyerɛ abamu ano sɛ Yohane asubɔ mu no wankasa mo nsesa rosary ane ntoma ahodoɔ de ɛkeka ho walang bigong kilos na di may hinihinging upa na Yohane wa gutom pahalos nagbibili ng almen, kwintas, korea at iba pa awo na subɔ mu na so de na saa sorry wɔn mo yɛ yenum wɔn totɔn saa na ma yina ɛyɛ ɔmo tontɔn ntoma duku ahodoɔ ɔmo tontɔn rosaries ɛna wɔde mmoawedeɛ nyinaa yɛ belt nanso wɔsɔfoɔ no na de bia wɔsi cross
na wa mo boy no nyinaa so mpaye e de su kronkron petepete ye no nyinaa so kra mpo a entumente entoma bone wo mu na wo mpese obesatra wo na adwene ye ya pese menkuminya sane pese menkuminya nti wo no de achiwade PSC ho se wo na wo we mojanam na ye achiwade na so botumi di bone ahodo wo sal wo se Razala person na ye achiwade so be mojanam na so one more person betumi are say ye achiwade akra de interview say Roman fo nyam no betumi amane sika etua de mudi ama no nya tua sika ma no a na wakọ akoto na ntwie de be di mpata na ntwie de be pata ma wonom ye sika ni bre say okore mojanam a o ware wabusuani a ne wabusuafo ebene wo a sa wo betua sika de wonya ebane ye ne ade result sorry tie yes oni ade Martin Luther ayo ye se no kwasmo wo se Martin Luther enim result Martin Luther ebeja result Martin Luther wa by 1500 nimu result on 1900 no by na Philip amamunum rashe bejafo enimu ana warum ni misano mai Menenda swane se wasafu no besese yeni ade meka tawaka no kura The power of the seat reigns all over the land. Nobody's help cares to give a helping hand. Weary souls are screaming out in pain. The blinded hearts are howling in vain. Each careless step leads to a grave, swimming against an enormous wave. Yan yung naka-aired truth yung ating podcast. na wadini pa ako adaminamu when yanyume wa podcast on Head Truth Dwumadie when say do na mpem asem do no ene nyeme ho na the result yo ye yes if babro french ya wa ha Martin Luther Carl Casafono authority ya adia one make say the was result ayo ye Martin Luther so they were hunu ye no authority ya na me boso waka ye french hanum bia besene abakosem asenya kan ho bio eno ne adia ya koso oni abarama Melvin sa nkrofo ye si won ma hotefo wo Roman asafum ye nkwasi asema dambo eni Twerɛ Kronkron ni mo Twerɛ Kronkron ne se Onyankopɔn ne di wobubem Onyankopɔn na frɛ wo nipa bi so hoteni ya sa wotemuafo no emfa no di aloyafo ne bɛka so wotemuani ni di na temu tudwa wotumi nkasa wo no wadi bem dada se di owatumi no ade na temu tudwa na kyerɛ so wadi bem na wadi fo so wotemuafo no ka na wo sha ana kyerɛ so wadi fo enkanka aye Dwumadie aye bone aye wudi ye bone mu ne ye ntwentwa ne so se enya wunu se wadi ye wuni e wadanse pe enya afene be beba be ma wa kwenya foforo mu baba yi ya no wadi fo dada sadi eche wasem ne abia emfa wona de nkrofo beka so ni pabonefo na nso se Onyankopɔn aka so yo hoteni a Onyankopɔn pe no betumi no biara ne obetumi aye bidi bia fa ho oni abalma wate ase ana me da wase bebree brother Eli se dan Onyankopɔn ma wakɔ aba
Onyankopɔn tenetene wo. Owo no kra wo hwehwe mu gyae ka le kasaf na saa som na wo mu na abodamfo nko na gum. Na de wo bisa nsɛmmisa Manggano. Ang sinasabi ko, ang Iglesia Katolika, ang kanyang aral galing sa Roma. Bakar like Hindi ang Pilipino. Yung mga leader ng relihiyon ang mali. Kasi yun ang nasa Biblia eh. Bulag na taga-akay eh. Tuturo-turo, hindi naintindihan ang tinuturo. Biro mo, papangumpi sa lingka. Eh siya naman pala, takot na takot ka na, kumpadre. So buwa, Onyankopɔn adi kanfo ni frafo ibema wo wa be pa wo boni mu aka atre wo se agya ma ya boni every say aye meneme wa faase ada awaso osofo ne so pa mu ka menso ma yesa menso meni Roman sisters no deda na so mo do ma me ka wo de ye sisie eni da so so wate asie wala barama. Whenever my Alman de sus and borders, bisa Nsɛmmisa. Brother Eli ni brother Demi, the money nasa sa mama me kwenye. Nsɛmmisa ne se. Huwag mo lang sabihin, wala nang oras eh. Kaya sabi ko nga kung pwede isa lang. Nsɛmmisa tells me na mosukra. Yeni bre. Enti America tra wo se bisa ba ko pɛ no na Church of Christ asɔre ba no hunu ne mɔbɔ na so no pa chinyejie de wodi kan bisa ne mpo ware bisa wo pɛ aboa no ahwɛ nso de ahunu wadi sam ngoma eti yansa chemu dun watwe mu yazi for the session so de no aboa na chance de wa mo se ya wo pope no aye ahen chen so mo se Ricardo Felide and only ade amanalo so sun aye when phrase die for nchen ana de wodi ka tre me brother Nicholas Perez I say a phrase die for gidie mu say antichrist na say 666 and then I war pope na hen cheso I almost say a vicario Philide mo say na yes die for no and I'm an allo for Church of Christ as of Nondo, a fato warmoso. A warmoko one crat, Momma infantry. As the Foko one crat and Moana. Well, 1866. Uriah Smith, on our day kind dangerous, a bread, Carla SD Asafono. Now, Nishi more your year. And ni hunu moyo ye Herod 1828 na saa film no 20th 1886 na oye she saa nkomo se watwere wo pope no ayencha wo hye so eye vicario Philidei na wase ye gina ma Nyankopɔn ba no ensi anamu na saa no mrei wakana nyina baba ya 666 na saa no mai wan pempens wo se hai no ya baba hunu number no totoa as his distinctive title. It is the number of a man. Se abodin ye woni pankontanto ano na de oso saa di ne na ye bane nipa
Vamos say 666 na Vicario Feliday. Vamos say die aye Nyankopɔn abadiakyire. Vamos say die Nyankopɔn ba no abadiakyire. Die Nyankopɔn ba no abadiakyire. Sa 666 no. Anya no correct. Abrebi baya. Sa ziefo gidie manalo asafo ne gidie no. Say 666 Vicario Feliday no. Tro asekire ya tro. Ewo manalo asafo ne ko wan kratem say 666 no. Ano na wo pope no ahenche so na pope no ahenche so wo Vatican asuyeye warmo ko wankrata no nie ko wankrata ya Pasugo September 1976 page 5 na pope no ahenche so wo Vatican akra ye no na ye eye edini ne abodini a pope no yade manu aye Vicarif Feliday asan vicar no gina ma Nyankopɔn ba Vicarif no gina ma de otoso mienu ne ahenkyere ma bobo mu miensa na din no fili gina ma aye circlet na asasmi free esumu a ehre ne se aye agudie na asam day no enso gina ma de eka ahencha no emo ano ho na yen be ya dwene a wo ene be ma eye danchebo be ye wo ha yen ne adesua mo se free Twerɛ nsɛm ne mu me fa hwensie yen de manalo kan ye abra na misa no na me nso megidi ye kwapem se me hunu no kra ne free Twerɛ Kronkron ne mu ano ntia wo mo ko wan krat no mo se September 1976 page 5 wa mo se mo awie ye nie anti sep aboa no wa pa ni aboa no a woda da nipa okuta numre ye 666 no Roman Catholic asafo no o kre ye won ko wan katem September 1976 ano no mo gire mo fa sa gidie free SDF nchen na nya de wan wa biere be se Felix Manalo de wote church Open Manalo Church of Christ asafo no ono so no ye SDF asafo no sofo that's one more pamo no every one asafo mo botaye ben botaye nta ye pamo no ye nim SDF Open enim me was ankrata na be from America. So one many manalo SDF no every na or you almost off data. Momma yanka once mpo bio. Momma yanka sanfa ye ho. Onya bare ma amen. De betumi aka kire woni. Antichrist ne brebi beba obededi da sobra no nyanadi sese de nyanadi die obeya Antichrist wagidi ne frisa na ya Antichrist bebree wo mo nyinni saa amonyi din saa na won saa moai aboa wo Twerɛ Kronkron bedi hene ewiase yafa na nyina wa twerɛ yen na wa Twerɛ small de ma ye ti du biensa anchemu du nsia na wa manketuwa ne yakase adefo ne hiafo eti du biensa anchemu du nsia na so obi ntumi na wa manketuwa ne yakase adefo ne hiafo adehye ne nko nyina pene ma wo hye
wɔn agyiraeɛ wɔn nsa nifa anaa wɔn mama so nanso obi ntumi ntɔ anaasɛ ɔntɔn gyedeɛ ɔwɔ agyareɛ no anaa aboa no din anaa ne din nkonta ntwerɛeɛ no nko aha na wɔhwehwɛ nyansa deɛ ɔwɔ nte aseɛ mu aboa no akonta no ntoa no na yɛwɔ nipa akonta ntoa no na akonta ntoa no yɛ 666 aboa no ɔyɛ antikristo ni akonta ntoa no ɛyɛ nipa akonta ntoa no na ɛyɛ 666 SDA for anu yi manalo asafo ne nso fato won ho so now ne Aberema Perez ensu sua free won ye almost 666 vicarious Philiday mama ye fanto abo ne so nkuntamuo no ne nsɛm no sade yɛse bo abira may katumbas na numeral kagaya nung A, 0 yon. Ang R, 0 yon. Now mo say V no ginawa ma 5, I no ginawa ma 1, C ginawa ma A, R, any number bi o Roman fo atwere mu. Ɛna R any 0. Ɛna walang katumbas na numero. Yung I, 1 yon. Yung L, 50. Yung dalawang I, parehong 1. Kaya 53. Yun namang day o Diyos sa Roman, ang katumbas nung salitang day. Na Roman 4 kasa mo no. Ɛna V ni 5, S ni 0, F ni 0. Ɛna I ni baako, L ni 50. Ɛna I ni nso baako, I baako nso baako. Ɛna D ni 500. Ɛna E ni 0. Ɛna I ni 1. Nti wo kan nyinaa bomu a 112 plus 53 plus 501. Wo kan nyinaa bomu a 666. Now I must say aboa no ne pope no. Roman Catholic asafo na manalo asafo ne so asua. Jametumi aka no say yemfom so. Ante sa yedum nyina ye Roman fon kuntamu nto ano. Ena vicario Philiday Latin nsɛm ana Roman fo nsɛm ɔmo nsɛm na din sɛ ɔmo kasa na ɔmo nsɛm na din sɛ ante sɛ wɔ Greek kasa mo asɛm day no ɛnyɛ Greek ɛwɔ sɛ din sɛm ngoma no wɔtwɛn no wɔ Greek kasa ko masa fo ahodoɔ nson no ɛyɛ Greek kasa mo no asɛm Nyankopɔn no yɛ Theos Ọba no yɛ Wios anaasɛ Wion Ọba asekyerɛ no sɛ ɛno ne n'asekyerɛ Wion nti ɛne ne ntumi mfa nanso manalo asafo no sua ɔmo twerɛ firi ɔmo sua phrase diefoɔ nkyɛn nanso ɔmo sɛ SDA-foɔ ne Protestant-foɔ nyinaa firi bɔnsam nanso wɔn sua ɛfa wɔn gyidie na de wɔn mu ne sɛ ebinom onwene ɛno ne awura hɔ sɛ ma wɔn mu no sɛ nka wɔbɛdwene a nka wɔadwene mo bɛbue de mɛtumi aka ne sɛ onipa no a yɛfrɛ no sɛ aboa no a ne nkontantoa no yɛ 666 no dabɛn ne yɛbɛhu no yɛ dabe ne behunu wo mo nsa bɛka agyiraeɛ no na dabe batumi aka ne din no ayankuntammo nto ano nya na fe ne ye ba beda no wadie ɔmte ne Paul ka ye wɔ Thessalonica fo ngoma tosom yenu etimienu nche mum yensa
mo emma obiara na adamo bibiara fam eversere ma gese owaye obe wae no abansa wayi we nipa woni mra no so edi osaye ba no abra eye owaye no beba anasa ansa na afre beba na wiye no Awurade Yesu Kristo beba so beba wasaye ba no bedadi Baba wasaye ba no bedadi wasaye ba no bedan wadi wonipa woni mra asaye ba no abedadi dabe na yembesi be dedi kan enkrofo ba mane na afi aweye mapano aba ebra no kra Kristo ne maye no aben enti anti Kristo ne bedikene obedikene asana Awurade Yesu Kristo aba Yesu wakale kasafo ne ko wankrata mu masasama di katwira nentire kire nene nsɛm nyinaa yɛ bɔne nentene ipagbaban esuban nyinaa yɛ akɔnɔ enko bapa mu aka kye nipa nyinaa so no ɔno ne wɔ Kristo ni no kafo no ɔbɛka kyerɛ wiase no sɛ ɔno ne no kra Kristo no ne obiara wɔka ne ho na wana wɔka ne ho bɛfrɛ ne so wɔ diifo ɛne obiara wɔgyene deɛ te ne mu na atorɔ nkyɛkyɛ wɔbɛbɔ ato agu na yeye Kristo trofoɔ ɔwɔ nkyɛkyɛ bebree yɛ mfom so ɔbaa ne sɛ deɛ ne si ɔbɛtena pɔnkɔ so hwɛ bɔne ɛne ɛnɛma a wɔkyire no ɛbɛba asase so aba abɛyɛ naadadeɛ ɔyɛ nipa tirimɔdenfoɔ ne ɔrɛmfoɔ bɔnsam nyɔnko ɛdin ne yɛ antikristo ɛnti wɔyɛ bɔnsam nyɔnko nipa bɔnefoɔ yɛ wɔde ani tie daadaa nipa deɛ na ɛbɛtɔ no wɔbɛdi wiase nyinaa so hene na ne sɛnkyerɛnneɛ a wɔyɛ no bɔnsam na bɛboa no na wɔbɛtena pɔnkɔ so na wɔadi asase nyinaa so oyibafoɔ bɛdi hene nti adiisɛm nwoma no mu twerɛ asɛm a wɔde ma yɛ na ɛsɛ nketewa ne akɛseɛ adehyeɛ ne nkoa ɔbɛma wɔnom nyinaa ahyɛ nsodeɛ wɔn Momma ne wɔn nsa nifa so da bɛn na yɛn bɛba aberante Kristo no wada adie nti wɔma yɛntwɛn sɛ wɔnyɛ da adie a na wobɛhunu nipa ko a wɔyɛ a ɛne mɛfrɛ wo da asɛseɛ die yɛnim yɛnya hunu yɛ ɛresɛ Twerɛ Kronkron ne se ɔbɛda adi ɛna sɛ Kristo ba ɔbɛda adi ɛresɛ ɔbɛkum saa nipa no nkyɛnse na Awurade bɛba no anti-Kristo no bɛba abɛdi hene ɛna sɛ ɔbɛdi hene a ɔno ɛna nipa nyinaa bɛdi n'akyi
na yɛnim ne din yɛnim ade kudenti a yɛfa ne 666 na afei deɛ ɛde ne sɛ wobɛhunu nipa kwan wɔ yɛfiri sɛ wɔnya nnaadi yɛbrɛ no ayɛ brɛ ne yɛbɛrɛ ma amen yɛserɛ fa kyɛ me yɛde bɛnkɔn hɔ oniabɛrɛ ma anon yɛserɛ fa kyɛ me Nyankopɔn nhyira wo ne w'abusua ɔma yɛnkɔ yɛn nkɔmɔdie afidie so adwenkyerɛ no bi so ɛfiri Erwin Kalimpon asaseda ka Nyankopɔn yɛ ne dwumadie ka Nyankopɔn wasɛm da biara na wɔyɛ nyɔnko nipa nkwagye ho adwuma nsɛmmisa yi na yɛbɛyi ano sɛdeɛ Twerɛ Kronkron mu nkyerɛkyerɛ setie na ɛmfiri asɔfoɔ atorofoɔ ɛde de pa adwene mu na oniabɛrɛ ma Eli ɛyi nsɛmmisa ahodoɔ ɛne ahoforɔ nsɛmmisa firi Twerɛ Kronkron mu na Onyankopɔn ma wɔ nipa biara adwene ne nimdeɛ bubuye sɛbɛ wɔn yɛbɛnya nimdeɛ firi wɔn kronkron mu aseda ka Nyankopɔn yɛfrɛ Awurade Nyankopɔn na obi biara wɔtie no yɛn bɛyɛ ne gye sɛ wobɛhunu nokorɛ biara yɛda n'adie aseda ka Nyankopɔn bodɔɔso adeɛ biara a wɔtwerɛ kronkron mu no ana Nyankopɔn de yɛbɔ Nyankopɔn din wɔ so na frɛ no yɛkyerɛ sɛ firi wɔ Nyankopɔn enti yɛbɔ Nyankopɔn din wɔ ade nyinaa so a wotumi nkasa asafo no deɛ ɛma yɛmmɔ Nyankopɔn din wɔ so yɛwɔ nsɔre pii no ana wɔwɔ wɔn mfiri wɔ Nyankopɔn afei na masua firi brother Eli sɛ nokora asafo no awɔ so wɔbɔ wɔ Nyankopɔn din na wɔ so na frɛ no sɛ yɛfiri wɔ Nyankopɔn aseda ka wɔ Nyankopɔn Twerɛ Kronkron no wɔ akwankyerɛ bɛma yɛhunu ne yɛ nokora asafo no reda so no sɛ dodoɔ no ako wobɛbuye ɛnka ka wɔn a wɔta ne brother Eli mo de mo ntie no yie ɛne Nyankopɔn kyerɛkyerɛ sɛ de yɛ nwanwa se yɛbɛtie ɛna bando unless ane wɔn abaro mali ne nkyerɛkyerɛ ne yɛ nokorɛ wɔn a wɔ nokora asafo no abɔntene so mo keka so mo nyankwa na so yɛ ade a wɔ Nyankopɔn ahwehwɛ yɛ ne Nyankopɔn atɛntene ne Every time I watch your program, I feel inspired and blessed. Thank you so much, dear Lord, na sa pamamagitan ni Brother Eli Soriano at Brother Daniel, nakakapakinig pa rin kami ng mabubuti at makatotohanang salita sa gitna ng pandemyang ito. Sobrang maraming salamat, Brother Soriano at Brother Daniel, sa walang sawang pagbabahagi ng mga salitang ito at sa walang sawang pagpapaliwanag upang malaman ng sangkatauhan ang katotohanan. Hindi po kami magsasawang makinig, manood sa inyong mga aral at umaasa kaming balang araw maging member na rin kami ng MCGI. To God be the glory. Barbara Delgado, treat your wife as how you treat yourself because the wife is a part of the self. In the same token, this is how God treats us because when Nyankopɔn ɛyɛ ne yɛn deɛ ɛtɛ yɛfrɛ no sɛ Nyankopɔn na asafo frɛ asafo no ɛfiri wɔ Nyankopɔn ɛna Jennifer nso adwenkyerɛ no sɛ wɔn abaro mali na ɛkasa daa no wɔ adanse ganda ng topic, napakagaan ng pakiramdam. Kahit dami ng problema, kapag nakapakinig ng mga paliwanag ni Brother Eli, ay napapagaan at nababawasan ang bigat ng mga problema. Mabuhay po kayo at salamat po sa Diyos Ama sa lahat. John Parlan, napakalinaw ng paliwanag ng kapatid na Eli na ayon sa Biblia, lahat ng sa Diyos ay tinatawag sa kanyang pangalan. Maging ang iglesyang sa Diyos ay tinatawag na iglesia ng Diyos. At yun ang nakasulat sa mga lumang salin ng Biblia. Salamat po sa Diyos. Angelito Hurada, salamat po sa Diyos, nakakasaya ng kalooban na makapakinig ng mga salita ng Diyos. Sana maliwanagan ang bawat isa sa atin. To God be the glory.
May Eileen Lekin. Good evening. It was indeed good to hear how a husband should treat a wife. Indeed, being with a loving family is a blessing from God. Thanks be to God. Arnold Ramirez, sana maging kaanib din ang buong pamilya ko sa Iglesia ng Diyos na ipinapangaral mo. Sana loobin ng Diyos makaanib kami sa totoong relihiyong itinuturo mo. Cynthia Guevara Serrano, habang unya awo no kora safrim na Cynthia Guevara Serrano abana me tie Nyankopɔn asɛm no yɛn aba bɛyɛ ne gye awo makoma mu de bɛ me twa Nyankopɔn asɛm wɔtwerɛ Kronkron Adesua ne mu nsɛmmisa mmrase abrebera me hunu sɛ nsɔre foforo bisa brother Eli nsɛmmisa no manager kyase yɛ fra akra yɛ aba bɛyɛ sɛ TV series ade bia wo twɛn in next episode no na onuabara ma Eli amame da na wie pɛyɛ Onyankopɔn mɔmɔ ho ban na wɔhwɛ mo so brother Eli ne brother Daniel and J Cruz abse ji asafo ne pɛ na matumi asua botaye ntia ehunu saa na masukum ne nkyerɛkyerɛ ehunu die ntia yɛkum result sane Roman asafo no botaye na botaye ta yɛkum no ne sɛ na wɔto hyɛ Catholic-foɔ kahit anong itanong mo nasasagot. Samantalang sa ibang relihiyon, di ka makakakita ng ganito kalupit mangaral. Salamat sa Diyos. Yun po ang ilan sa ating mga social media reactions, kapatid na Eli. Salamat sa inyo lahat, mga kapatid. Wala na po tayong oras. Umawit tayo ng isang himno bago sa ating global prayer.
Brothers, sisters, and fellow men, the scriptures has prophesied perilous times ahead. It has warned us about the evil that will beset humanity in the last days, where people will turn against each other because of greed and the insatiable hunger for power and world domination, and about horrifying plagues and famines that will take the lives of millions worldwide. We are now starting to witness these signs one by one. Na brano aso se ye beye baako na ya bro ye ho ase wo asafarade anim mama ye nkwa ye nkoto dwem na ye mfa ye nkoto sere ento de owotumi so abaje ye nkwa afri ehu ne ahomane ye twa ye ho hye wo wi ase nyina mama ye nyina ye mfra wo Nyankopɔn Twerɛ Kronkron esane ye ma na ye ma emmenti ane ewiase mutimamuni biara ohwehwe enidasowo ne nkwagie na yetumi anya asomdwe wo yakoma ne enidasowo a aboroso amane kuna nipa fam nyina akire enuanum mare manu nuanum manu yonko nipa mama yensiesie yakoma na yemompaye Sama-sama po tayong manalangin mga kapatid at mga panauhin. Pamachaw maya ginayang mompaye. Ama naming dakila at makapangyarihan sa lahat. Yenaja tumfuo na watwedi yampon. Sama-sama po Abio naghahandog awa wodaba krono dimo. Yegina yabom. Yefri yakuma muno hwa ye pai yeniso muka aja ebio yeda wase pama ye na kwenya se yentie wonsam kronkron sade abeya wotene ne abashren wa yakuma mu aja yeda wase sa ya mre mu a ena da atwa ye ho ahia no nipa awasoma wono abaye mfimfini se wa maje nipa akra no mapai wo no kwremu nka yada wase se wa ma yenyansa se de be ya ebenya anu yi ma kuma mu nsɛmmisa nyinaa awasɛm atowaso wahweren ɛwɔ yatamfonom ne wona wosɔre tie gidie akoma mu ja enimse wonkuto na wotumi a wode ye nyina wo nipa akomam ne nipa adwenemu wana wahwehwe wo nokore na wopa kronkron aye ho yasra wo se shira ye nyina ankanka enyonko nipa ene ye na tamfonom hono nyina mobo na buye wana komamu na wana adwenemu ansa na ade yina ka achi ansa na bibia bɛka achi no ma wan mu no no kore no han a wasiesie ma yense yenantemu wabrabo yi mu yesraw bani a ya tie wu nyina fa cha yen agya abio esre omoa esra wotema ma nipa nyina sane tabia ye nyina ya famu sesie nti wabra ye womu ya bompa ye esra homwa esra wotina wonsa na so ye nyina mu na se ye wopa esra wo se ma ye nyansa no yema wiase amane ne wo hawo nyina